na awura bi ɛna wote ne ka mu a wotwie ka ye awura ni twie no ka papa ejina so kyerɛ sɛ awura no ne kunu wo bi enti ɛne ɔmane ho nkyere no sɛ woto adubɔden a ewiase bi ka wo hwan na ka kyerɛ wo sɛ adubɔne nka ɛka papa na emom sa nka wo na ɛbɛka wo kyina na awura yi de wonim sɛ wɔde ne ba no akɔ sukuu mu enti ne kunu kwa adwuma wɔno nso na ehwe fie ntotoye enti watu ne ka kakraka yi kama wɔkɔdwom nso a wɔkɔ yi eye sukuu nanim ɛna awura no ɔnam a ɔkɔ na wakɔdwom wɔba ɛna sukuu kuro yɛ anim no ɔba bɛfa akwadaa no ɛyɛ de ba no sɛ wafiri ne sukuu dan mu waba bɛgyina gate ano ɛna ɔde n'ani atem te sɛ deɛ obi a wɔhyɛ polisifoɔ sɛɛse ya won mu de won mu ani tedade mu sɛ bi na akwadaa na bɛyɛ akwadaa ne temu a ɛna nani boss sɛ ne maame ka na ɛba no wa wani tua nkwadaa hyade nso papa yeah ɔmo hyade nso pa enti wo hunu saa no ɛna obie pono no ɛna otisi abɔnten sɛ ne maame ka ɛba sɛ ne papa efiri adwuma ɛba ɔne ne maame nyinaa ba abɔnten dada mpake ne ka akora no no oye tu di kwa akosia de papa maame ne nso adwene mu ene se me fa me basuku anim de na nso saa bre de akwada ne wo suku de mo ya wo sua de akwada be ye mfie nan ba mfie numba se na akwada na pie maame nani amo ne ba de so wanhu ne ba no na mom sipidia no odi twam no na pau wa ba akwada ọba tane a wabọ akwadaa ahopepre ne ahohye ene odi gina baabi ne yam hyehye no because wahu se baabi aduru de eden ene ofa ne fon no odi nkia afre ne kunu ne ye ne ti me wura o se ye me twam o makodwom na me ba no ma be bọ akwara bi o se wawu o se me hwemani na me hwe me ro ne nso kura mu nso a wo home enti menya den wo se hey omoman ni mu nso ya hyemra wom sese wo bo nipa na nipa na anwu na nipa ni pra emfi dodo a nipa ni bedi wa asase su nyina ye ona abehwe no enti bema ne nso te se wo se wonwu ya no wo se kai kwachi kwa fa ne so kuno wo bia hu tumirika na kɔ onu su tie ni wura asem o enu yi reverse ena to ena gregre obubu akwada ni no mpe nyina yam no watuka no okɔ obi ahu no na ni wura fi se wo di bɔne ne na so onipa da sani amfa nani ahu na ye wo obi a ɔno no bɔ ye ye wo de wo bɔ ye ne a ɔno ne hwɛ ye nso he is everywhere omnipresent owo baabi a se no nyame ehu no awura na drobo woko ni baabi ebra so krenkran enkwada pon crossing bear yabo afei teacher fo hwehwehwe mu a ye huskani bai na akwadai adade na asie baabi asuku ne nso wo no eye residential area enti hono titre amanfo nhyeda enante mu saa weyi fa weyi sne ha afei wonum mra kwan ne ho a akwada na aye pe no oda ho a wapeche okay no wonum tam akwada yi hospital ye de na koduru afei maami nso woni fie suku ba se ba abetwam amegina ameyi ne ba ama no akwada yi beba de onya ya ye call free school mpanyimfo ho wodi mrika wako ya adene a ose enne hit and run bi asi ewe yesuku mu ha akwada no se wo pie ye no kan ya be bone kunu de maame ne tumi ye ya ne so pagya ne nsa de kosoro en wo de hwe ne yam Christ madi me ho awu se wo hu se ne yete wahu baabi akɔ ne nam na wahunu baabi aba bewie na nadwen ye ne se ayi obi dia
adeɛ ne yɛ obi deɛ nti yɛnyɛ ne yie ayɛ so obi ɔyɛ aban adwuma ɔse ada adwuma no yɛ wo papa deɛ a ɛnyɛ ne papa deɛ nti ɔnyɛ ne yie bosome so nso a yɛntua ne ka ne pa ho baako pɛ koraa no a na deɛ ha no ne deɛ ɛyɛ no no wahu sɛ ne ɛteɛ awadeɛ ne nyɛ na wadeɛ ɛyɛ ne nua bi na akɔ awadeɛ ɛnyɛ na wadeɛ wei wanya aware pa nso ani brɛ wo ɔbaa no a wote awadeɛ no ase no ɛnam sɛ wonnim na wadwene hɔ fam nti saa nipa korɔ no wɔwɔ agenda ɛne watutu nsɛm de agu tiri mu a watutu agu ma na wasesa baage ɔkɔ bɛrima magya wo ɔbaa magya wo wura fi sɛ deɛ wokɔfa no nso yɛ ɔbaa sɛ woto adubɔne a ɛnɛi na woyɛ nanso obiara hunu yɛ o daa sɛ boaa me nana kwadwobrenya wɔse wɔdo a ɛbɛba abɛduru enti ɛnɛ hwɛ deɛ woyɛ wo nua yie ɛnsɛm a woka fa wo nua ho no hwɛ ne yie deɛ nnim deɛ nsɛm fata sɛ woka ɛno ara na woka hwɛ ntoro a wotwa gu wo nua so wakɔ sɛɛ no adwuma wasɛɛ na wadeɛ sɛ sɛ wɔdam wanya yade kɛseɛ hwɛ wo ɛwɔdo a kama wo visit you enti ɛna kama visit wo kyerɛ sɛ wonyɛ hwɛ no hwɛ deɛ woyɛ yie ɛnkeka nipa tiri mom hwɛ deɛ woyɛ yie na deɛ wobɛdua no ɛyɛ no ara na wobɛtwa ɛna wie Krobea masɛm wɔ ani